Exodus Tiedio no nkono. Na yei na yo fedwura won na woni mi asofo fa na ntwibu wo biako ne adwani ne mienu a oni dem ne epiti pan no ne tachro a wogun won ne epiti ofama a wasra hongu eyo sam na fayo na fagu brefie biako na engu brefie no mu na fabra ene na ntwini ne adwani ne mienu no na fa Aaron ne ne ma no bra ehia ntomadan no ano nafa insu dware won nafa intade no hye Aaron atade yu ne asofotade ase batakari ne asofotade ne adaabo no nafa asofotade no nchichirimu no bonimu nafa abotitene no boniti nafa kronkron ye agyehede no fam abotitene no anim nafa srango hwiegu netifi fasra no nafa ne ma no enso bra na hyehye won intade yu nafa aboso bobo Aaron ne ne manu na bobo won abotre na asofudwumanya won de se da atromuade se na hye Aaron ne ne masofo na ma onfa nantwini no mra ehia ntomadan no anim na Aaron ne ne manu enfa won sanu nantwie no atifi na kum nantwie no Awurade anim ehia ntomadan no ano nafa nantwie no mogya no bi nafa won satin abom sro aforobuchi anu men no na hwe mogya no nyina gu aforobuchi anu ase na Israel de ekata yemde no hu nyina ne de esensen mrebo no ho no ne sawa mienu no ne eso srade no na se no aforobuchi anu so na ntwe no nam ne ne nwoma ne ne bini die fa wogya hye no sraban no achi eye bone ho afode na fa odwene ne biako na Aaron ne ne ma no enfa won sangu odwene no atifi na kum odwene no na fa ne mogya apeti aforobuchi ano ho hia na twitwa odwene no asinesini na hohoro na yamde ne ne nyawa ho na fagu ne sinesini no ne tiri so na hye odwene ne mu no nyina aforobuchi ano so eye Awurade hye afode ade a eyi hwehwehwam eye Awurade ogya afode na fa odwene ni biako no na Aaron ne ne ma enfa wonsa enwu odwene no atifi na kum odwene no na fa ne mogya no bi na fa ka Aaron asonifa ne ne ma no asonifa ano ne won ensanifa kokromuti ano na fa mogya no peti aforobuchi ano ho hia na fa aforobuchi ano so mogya no bi ne srango no bi na fa peti Aaron ne ne ntade so ne ne ma ntade enso so na enwura no ne ne ntade ne ma ntade no nso na afefa odwene no srade ne srade dua ne srade a ekata na yamde ho ne de esensen ne mrebo ho ne sawa mienu ne ho srade ne sre nifa no efiri se eye asofo hyedwonini ne paanu nua biako ne paanu tatra ode nwa afori biako ne ofan biako free epiti briefie a esi Awurade anim na fa ne nyina egu Aaron ne ne ma no ensem him di akoni abaye Awurade anim ehim afode na gye won nsem na ka anu gya aforobuchi ano so ohye afode no so na enyi hwehwehwam Awurade anim eye Awurade ogya afode na fa Aaron asofo hyedwani no yan na ehim ye ehim afode ma Awurade na enya wo chefa na ye Aaron ne ne ma asofo hyedwani ehim yan ne maso sra wahim na wamaso no kronkron na enye Aaron ne ne madie da atromuade a efri Israelfo nsem efri se eye maso afode enye maso afode a Israelfo di free won asomdwe aforebode no mu bo won maso afode a oboma Awurade na Aaron tade kronkron no nye ne madie wonechi na onsra won enwu mu na onfa nhye won asofo ne memudie obesi na nemu edi sofo no enhye no nanson ansa na waba ehia ntomadan no mu abesum kronkron bia ho na fa asofo hyedwinri no na no anenam no bia a eho ye kronkron na Aaron ne ma no ni odwini no nam ne paano a ewo briefie mu no ehia ntomadan no ano na woni noma a wode pata ma won de hye won asofo na wode dura won no nanso ohoho inibi
ɛfiri sɛ ɛyɛ kronkron. Na sɛ asɔfohyɛ nam no ne paano no bi ka ma ade akyi so a, ɛne ɛfa wogya hye deɛ ɛkaeɛ no. Onni, ɛfiri sɛ ɛyɛ kronkron. Na sei na yɛ Aaron ne ne mma no, sɛdeɛ mahyɛ wo yi nyinaa. Nanso na fa hyɛ wɔn asɔfoɔ, na fa nantwinini bɔ bɔne ho afɔdeɛ daa, na ɛnyɛ mpata. Na sɛ ɔrepata afɔrebukyia no so a, prapra ɛho bɔne, na sra no ngo fa yɛ no kronkron. Nanso na pata afɔrebukyia no so yɛ no kronkron. Na afɔrebukyia no ayɛ akronkron ne mu kronkron. Obiara a ɔka afɔrebukyia no nyɛ kronkron. Na yei ne afɔde abɔ wɔ afɔrebukyia no so. Nwantenma mmienu a wɔdi afe na fa bɔ so afɔdeɛ daa. Fa odwanba no biako bɔ afɔdeɛ anɔpa, na fa odwanba biako no bɔ afɔdeɛ anwummerɛ. Na fa asikyiresiam efa abupɛn du mu biako a ɔde ngo duaba a wɔasie ngo susutoa abupɛn nan mu biako agu soɔ, ne bobisa susutoa abupɛn nan mu biako ehwiesa ka adwaman biako ho. Na adwaman biako no, fa no bɔ afɔdeɛ anwummerɛ, na yɛ no sɛ anɔpa aduane afɔdeɛ no ne ɛho ehwiesa no, na enyi hwehwehwem ɛyɛ Awurade ogya afɔdeɛ. Ɛnyɛ daahye afɔdeɛ mo awoɔ ntoatoaso nyinaa mu a mommɔ no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano, Awurade anim. Tie me ne mu behyia na me ne wo akasa hɔ, na ɛhɔ na me ne Israelfoɔ behyia, na wafa m'anim onyam so ayɛ kronkron. Na mɛma Ahyiaeɛ Ntomadan ne afɔrebukyia no ayɛ kronkron, na mɛma Aaron ne ne mma ayɛ kronkron, na wadi me asɔfoɔ. Na mɛtena Israelfoɔ no mu, na mayɛ wɔn Nyankopɔn, na wɔhunu sɛ me ne Awurade wɔn Nyankopɔn a miyii wɔn firi Misraim asase soɔ sɛ mɛtena wɔn mu no. Me ne Awurade wɔn Nyankopɔn.